There was Cedar mienu person si nine. There was toka mienu person toka no and nine ka. There will be a juma person a juma no or some be a juma no for ka. And so owo no nyame de ka nipa ho de. Bronsama yi owo no afri nipa tim. Enti menya kwanya na obi wu. Yes. Na medeni nipadua kwa akoma ne notie. Bisa onyankopon se dotie mu na onyankopon yiye free ya na dotie mu na onipa besan yakwa. Eya mi bisa omo a omuti eye paso asafoma adofo ni ejamfo abaye na ase mi bisa won se unua no oba no ukuru no oyire no wabusua panyin no ukrobo hene no sikani no ohiani no wadamfo no na wawu a yede ne kɔ na woso daban na woso so obewuo ye freye na se ahwan na obewuo atoso me bisa sa asem na eya na eye na se nyina ye din we hwe ne nuanim a na we akɔhwe ne nuanim me san bisa nsemfo amaakɔ miensa de di kan me bisa se daban na wo bewuo enti wo hwe me a wo tie me daban na obewuo. Maybe so some we are some same bisa toso se na die na bekun wo. Ye hunu se moto abobi ekono. Plane anya plane crash amani pewu. Ye hunu se lorry accident. Highway mia bebre ye so otu ono ani car. Otu ni car ne boarding customize. Ono no car no otu car na kokuno. Wafro passenger car, wafro car, eye comfortable, eye VIP, any car se keka ho. Car na kokuno, yesu okoda ye. An Roberts abano so abe boni tuo awo ne sekan. Yesu osi okosuku aba wakowu. Yesi insu afa no. Yesi ja toni dan mo ama jana hye no. Eya me bisa wo se, die na wo so bekum. Yesi yade bia be kan ni padua mu. Yes, yade bia beka ni kidney, ni liver. Yes, wanya heart attack. Yare ahodo bebre. Ena edi ni pefri ati asefo asase so. Obi kura wu a ye hu na mumpo na yesie. Obi ewu e wo wire mu ena meka sai wapro. Nsu afa obi ni pabonefo age obi kra afre ne nsem. Eya me bisa wo se won so so a wo hwame a wo tie me no. Daban ena wo soso obewu na die na bekun de twato ehimfa pa na obewu ada etodo obehu sikani bi yesi wakowu ato hotel bi obehu yesi obi akowu ado wirem obete yesi nsu afa obi nsu kase bi toye yesi nsu afa no babayi na to monhwe nioma toto nipa bebia nipa wu toto eya me bisa wo se into wawie ya so etesen bronsam ayi sa adwena firi nipa tim enti ene krom ha wona omonsam wo bibia wo BP krom asikafo nyina wo BP manhye da omodan mo anopa na wa check me BP ne tesen anwume na wa check anso bronsam ayi owu no afiri na adwena mo se ono so bewu o check you one check you ombera no so a ubewu. Yes. Catch will be on two and say or check you so one check you then no so a obeko O check you one check you obla ne so a oh one o check you one check you obla ne so a obeko. Amen. And then I no pay point out me no ka ho asem if one day I will die then what should I do? Sadakope men so mewu dia dia necessary ubewu dia necessary oye mo wura mfi se asase a wote so yi akuni bebre aba anso na ye hwehwe wona ye hu biomo Augusta Cedar Bible say ne braso no
ɔko gye wiase nyinaa na ɔyɛ great man na yɛsom no te sɛ nyankopɔn ɛnɛ ɔwɔ hemfa wawu kɔ empire bebree aba Alexander the Great, Greek Empire, Romans Empire, and they are showing was a siswa, and they are whom be. A bring for the braba no a bene for Boahim. What bene the bien Timianoshe or to premu, yes, I had a ya blasted plane. Ya crew for Boahim, Obeko Fenoti, or to the hall, no or no monster. Our penny or why you do and no more hifa or more who come. That Idi Amin or not your own train and mabon of murder or no casa na abon home murders or be any assassin swa no one casa a man who to me chen that Idi Amin. Obetima go for so now third day na bosso you know besi for murders on kwa or don't know any panam and so ene or himfa. You buy a gun a kura. Yanka your former president, the late Jelly John Rawlings. Yamen find the currency. Now so Jenny beyond one and near ding a chain. A true baby, your friend said Junior Jesus. Junior Jesus. JJ no. And I'll share now whatever. Ain't wow show me I would see me. Once so wow, I mean no one I can say. So what to demo, so what to come on, I would hear me, sir, and now over hospital. We've been to went to me and quite sorry, and I all day or television out to Sompa, and answer Sompa radio, and answer all sharing with social media. Baby, be all share you free beer, also so overcome. Now, yeah, maybe says, oh, corner, dear near the back aisle. Oh, corner, dear pan near the back aisle. Ebusia ufrimu ena so wu ade na ede bekayo asafo odon ye ena ufrimu a de na ede bekayo company na oyam adwuma institution na owo mu no se wokona de empa na ede bekayo be sawunu ya se ene okwa akoda wa ansore a de na ede bekayo no ase de na ede bekayo no ebufuo akayo kunsun anytime enebere ahoya ene de keka won ede be kai no yes adwamamo ensamboro agrobone ene ede be kai na se nipa bebere ewu kwa bajadi papa to ho eno na mayenya bible bia wo twere sam no mayenko Psalm 89 verse 48. We are Yabakan Job 14 verse 1 to 6. Let's hear the truth. Some no eka. Enyom yawoche yes. Enkron Psalm 89 verse 48. Yabakan Job 14 verse 1 to 6. Asofuma enko entem. Psalm 89 verse 48. Odasani ben and otiasia. O si obi bia o hwame e wa sore dem ha. O hwame e wo fie utie me. O si odasani ben and otiasia. And otiasa si we so a Ori hunu owu no obeyi ne kra efri asamado nse na obetimi ayi ne kra efri asamado ensem odasani bi eni ho se me sika ma ho ofe me nim de me certificate to me akuta me position a me wo ebetimi ayi me efri owu nsem o se odasani bi eni ho na obi hwa me sa onim sa obewu a onim sa owo be retwan wa ka ade a wo ye nka obegyaye yes ade a wani bra o pre ho wo de kwan bone pese wunya kwan bone a wo pese de nya japade enu nti ye tufu a wo mfa ene bre ekokoso no sa ya ka Jeremiah chapter 17
verse 11 onyankopɔn asɛm de ɛho di menumie no toto ɛma mmoa nyankopɔn de yɛn toto mmoa nti tie deɛ Jeremiah chapter 17 verse 11 ɔkansa na yakɔ Job no ɔse deɛ ɔpɛ adeɛ nya ɔse deɛ ɔpɛ adeɛ nya na onya no tene kwa na onya no ɔmfa kwan papa so te sɛ akɔkɔhwede a ɔse wo te sɛ akɔkɔhwede a obutu nkosua ɛnyɛ ɔno na ɔto yɛ so ɛnyɛ ɔno a na ɔto yɛ ɛso enti wa wɔhwɛ me a wotie me sɛ wonim sɛ ɔkyena wobɛkɔ a ka deɛ ɛnyɛ wo dea no ɔma w'anim mmere sɛ wogye ɔmmerɛ no nso yɛ ɔmpere sɛ kyinkyina ɛna obi hwɛ me obi tie me adwembɔne aba wo tim wonya wo nua bi aka wobɛku no wo nua bi nwu wokɔ awareɛ bi ase ɛnɛ ɛnibere nti wode mpaapaa mu ne anitan akɔwura abusua no na abusua no te korɔ wokɔwura asafo bi mu wokɔwura akuo bi mu ɛnɛ wo nti baabi bi a wokɔgye shop ɛnɛ wo nti nipa ɛwɔ area hɔ nyinaa wode ntotoyɛ ne akayɔ wo a wohwɛ me ɛnɛ aduru kwasiɛ de obiara te asɔre dan mu ɛnɛ wobɛkɔ malata dwam ɛnɛ wobɛkɔ carnation dwam wobɛkɔ tɛkyima dwam wobɛkɔ bantoma dwam wobɛkɔ central market agyidifoɔ a mote hɔ dabrɛ ho nti ɔburu nnua waburu nnua aduru kwasiɛ da wafa ntoma fufuo ayɛ dan afra kuta wo handkerchief ɛnɛ nipa a oni ɔmo wɔ line no so nyinaa French line no so nyinaa oni ɔmo nyinaa yɛ aka anso ɔso yɛ ogyidini woyɛ kristoni woyɛ ɔsɔfoɔ woyɛ ɔsomafoɔ hei mebisa wo sɛ enti ɛba wo ti mu sɛ dako deɛ wopere ho anya dabrɛ ne nyinaa wopɛ sɛ yɛde ma wo dabrɛ ne nyinaa wopɛ sɛ wogye ne nyinaa enti ɛyɛ ɛba w'adwene mu sɛ dabrɛ ne nyinaa wobɛgya no hɔ dakoro ɛnɛ obi na ti fie ɔntimi nsɔre no obi na soroko de no ato fam ntimi nsɔre obi na wasɔre a gye sɛ yɛyɛ dan yɛbɔ no abɔsoɔ ɛnɛ mebaa sɛ meka kyerɛ wo sɛ ɔse sɛnea da hɔ sɛ onipa bɛwu prɛko pɛ na ne wu akyi no atemmuo bi da hɔ ma wo enti sɛ atemmuo wɔ w'anim sɛ wobɛwu di a woyɛ wo bibi a yɛ ne sɛ wobɛbu akontaa daakye bi na wakontabuo no bɛtumi ayɛ ɔkyena yɛntie deɛ Job kaeɛ ɛwɔ Job chapter 14 verse 1 to 6 awo no onipa a ɔbaa wo no microphone no sesa no na ntimi ɛmmoa onipa a ɔbaa awo no ne na ɛyɛ tiaa bi ne na a wodi na asase so yɛ tiawaa bi na ɔhaw ɛma ɔse ɔhaw ayɛ wo nanom nyinaa ma opue sɛ nhwiren ɔse wo pie sɛ nhwiren na otwa ɔse woyɛ dɛn otwa odwane sɛ sunsum wodwane sɛ sunsum na onyina na wonyina hɔ na yei nso na wabue n'ani na wei nso na wabue w'ani na wode me kɔ atemmuo wɔ anim mu ode kɔ atemmuo mu hwan na obenya ɔhoteni hwan na ɔbɛyɛ ɔhoteni wɔn a wɔn ho akum no mu obiara ni hɔ na wahyɛ me na ato hɔ ɔse wo a wohwɛ me a wotie me nyankopɔn ahyɛ wo na wobɛdi na asase wei so nyinaa ato hɔ na n'abosome dodoɔ ɛwɔ wo ti bosome dodoɔ a wobɛdi nyinaa nyame akan atwerɛ ato hɔ na watwa hyeɛ a ɔnsan ho nyame ato hyeɛ ama sɛ saa hyeɛ wei yɛ owuo hyeɛ a wo a wohwɛ me a wotie me sɛ woyɛ ɔsɔfoɔ woyɛ odiifoɔ woyɛ ɔsɛmpakani woyɛ sikani woyɛ ohiani woyɛ kwantuni woyɛ deɛn adeɛ bi a woyɛ wɔ asase so nyankopɔn sɛ wato hyeɛ ama wo ɔde bosome dodoɔ a wobɛdi na asase so nyinaa ato hɔ sɛ ɔno Awurade da no duru a wodu hyeɛ no ho a wontumi mmɔ ntra da amen enti bisane onua a ɔte wo nkyɛn bisane sɛ na ne hyeɛ no wabɛn anaasɛ akakra na waduru hyeɛ no wɔn sɛ ne yam ahye no sɛ bisane sɛ ne hyeɛ no a Nyankopɔn ato ama no ne bosome no te sɛ waduru ho anaasɛ akakra na waduru ho mekyɛke a wodeɛ deɛ wabɛn paa wa wohwɛ me wɔ TV no so a me no na ɛkasa yi wabɛn paa daeɛ a woso deɛ wo nipadua mu yɛ wo nyinaa kyerɛ sɛ wabɛn hyeɛ kwan a wo nana faa so kɔɔyɛ wowɔ fa faa so kɔɔyɛ wo soa faa so kɔɔyɛ wo kurom hene faa so kɔɔyɛ no
Sa papa na ahye ase ye wo. Na che say ebo won kai say ehye no wa ben. Tie asama Nyankopon kai. Okay, Genesis chapter 2 verse 7. Ose otumfo Nyankopon me no kasa fa asase we wura, the owner of this universe. Ose Nyankopon the form not ye na onwunu onipa. Owie ya no eno hu nkwa home gu onipa mu. Ama onipa ebe ye okrati asefo. Eno Nyankopon kan say not ye mu na me yi onipa firi baaye. According to chapter 3, the fall of man. Ebere nipa hwe ase. Ebere nipa ye bone no. Nyankopon san ka che onipa say, "Dotie mu na me yi wo firi ye, na dotie mu na obesan yen akoro." Enti obi wu na ye kosie na ya hwensam ya ka ye yi wo firi notie mu. Enti ye de wo nipa dua no esan ye den e ma notie. Ye hwe Job 10 verse 9. Job 10 verse 9. And the scientists says obi wu na musie no after 60 years okotu emu na ne ni pedua nyina asan adane dotie. Ose kai se onwene me kai se ona onwunu me se anyone se anyode na obemama dane mfuturo bio obesan ama me adane sen mfuturo bio ana obemama me adane mfuturo bio mana enti bi se oni otenchen se enche obedane mfuturo ka kire se ade bi a wapɛ nyina obegya no ho ajapade obi a ontime mfa bi nko ena obi hwɛ me obi tie me kuro dada nyina mu kuro dada efia kese sorry buildings sisi ho mo am sorry building ye nuadan ne nuoma ne nyina adan nsamanfo dan ho a eya bisa se de osi dan no wo he eso wu ye be 10 years ni 50 years ni 20 years ni enti ena me ba se me ba be boni pa kokko se bronsam ayi ade a ye friends owu afri ye ntim ena bronsam onim se nipa dwure so obewu a nipa betoto ne nuama pepepepe nipa ya boni a nipa bedwure ho nipa solitia ne nua nipa bedwure ho nipa solitia Kristo asore se nyame asore bekoso obedwure ho enti obeyi owu na frimi no mienu tim na ode sika awura yetim enti ene owu akora amono kora na adwene nyina ye sika ene obi adwene nyina ye sika wiase nyina ye sika ye ko ye ba even se obi som Nyankopon kora na eche se ompesa osom ose mese memre obi hwa me Europe obi hwa me wo Asia obi hwa me wo America obi hwa me wo Australia obi hwa me wo Africa obi tie me wo continent foforo so they all can say time is money. Time is money. Me your friends me credit hour. And no man me sika wo. Bronsam the credit hours ahyehyɛ yetim. And away you owo every yetim. Say asa ye wu. Ya hwɛ sɛ na nipa se wu ntɛntɛntɛntɛ. Oh. Wa wo hwɛ me o papa na o maame o na na o do ba te asefo asase so wo hefa. De ye bɔ ho ka nyina ye nipadua. Ɛna me pɛsɛ me hyehyɛ me ho. Me pɛsɛ me hyehyɛ me ho na me pokua pagya. Me hyehyɛ me ho sebi na me nya to nyam na epagya won nana wo na ne pokua na soso kyɛn na ɔsra ho kyɛn aso ene sebi mpanyimfo ni na ada ne sa atwomo no ni nyina chim ekɔ yes once mpanyimfo bi bu bɛsɛ mpanyimfo enyina na ɔmo to esa sebi ehwe de ode wo nipadua ye etonyam kaka nyame de ama wo na wo hyehye na uye na atade hye basa chese o pese nipa hu se wo form na wo nana wo form chen anso na wo nana form na afa eva asa on say ye de ntoma no bon se ya na ntoma no nyina ye den agiegu form we nyina nyame kire wo se wo so sa na wo de na be ye ebesa ena me ba se me no ba be kasa ma wani mra ho so ene dei owura Nyankopon fia odo ye ka ho asem ene me ho se mokọ adult Sunday school ene na mokọ suan so odo ene odo ofri nyame asafo mu yes odo ofri abusua mu odo ofri adwuma mu ene bre ne anytime akayo
kunsun yɛse Ghana ɛyɛ Christian nation yɛhwɛ percentage wider yɛse Kristofoɔ na ɛdɔɔso aso yɛhwɛ sɛ ɛnea deɛ ɛkɔ so no ɛyɛ Kristofoɔ na ɛma Ghana ɔman no sɛ anaasɛ yɛ wiasefoɔ. The answer is ɛyɛ Kristofoɔ. Yes. Sɛ yɛn na yɛse yɛdɔɔso deɛ a majority carry the vote. Yes. Ɛnkyɛ na mede nyame asɛm ɛbɛ wieɛ yɛbɛka ɔsɛnkafoɔ nwoma no eti a yɛdu mmienu eyi mu baako ekosi dunan na bɛbɛ bi asɛm no wɔ paa yɛ edu mmiɛnsa ne edunan mepɛ sɛ wɔte nyame asɛm na ɔte ne yie. Na deɛ aka yɛnum akyire nso mɛba fato wɔ adwene mu nwoma bebree ɔsɛnkafoɔ nwoma eti du mmienu yi mu baako ekosi edunan. Okay. Na kayobɔfoɔ bere mu ɔse kayobɔfoɔ ɛwɔ mmerante bere mu ɛwɔ mmerante bere mu anaasɛ wababa wɔ bere mu ansa na nabɔne no aba asa na dabɔne no aba na mfi a wobɛka sɛ mene ho anigyeɛ no tie ne yie o ɔse sɛn mfi a wobɛka sɛ mene ho anigyeɛ no adu ɔse efi a wobɛka sɛ wayɛ dɛn wonni ho anigyeɛ no adu wonni ho anigyeɛ no adu tie me obi hwɛ me obi tie me obi wɔ hɔ kora no ɛnyɛ borɔnsɛm bi a na eku wɔ fa hyɛ wo tim wankasa obi enku kora na wankasa obewu oba asase so de wo na bae sɛ na ɔka no Job no Nyankopɔn sɛ wato hyia ma mo a matena coastal areas matena po ano nyame bɔ na asase bɔ po ɛna ɔto hyia ɛma po enti ɔkyerɛ po sɛ ɛha ne duru wo a wɔtena po ano asorɔkye no bɔ sɛ dɛn ɛduru ɛhyia na Nyankopɔn ato ama no a wobɔ sɛ na asorɔkye no nyinaa yɛ dɛn adwo hɔ a bɔ nsɛm nyame tumi onsɛm bɔ no wɔ fam naka amen maame ntew ne amen ne kyerɛ nyame ahoɔden ne nyame tumi. Amen. Praise him the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen ne kyerɛ nyame tumi ne nyame ahoɔden me so unnim hwɛ kura na ɛyɛ agɔgɔ na hwɛ po nyame bɔ soro ne asase na hwɛ sɛ ne Nyankopɔn bɔ asase na ɛpo so kyɛn asase no nti hwɛ map na word map na nsuo no dɔɔso kyɛn asase no aso nyame bɔ wie no wato hyeɛ de ama ɛpo no sɛ ohuru sɛ dɛn oduru hyeɛ no so a mountra ɛpo adi so afiri abɔde mfiti ase mesile nti sɛ ɛpo nyame to hyeɛ no timi yɛ adwuma bɛsi ne de a ɛnde ɛwɔ so Nyankopɔn ka kyerɛ wo a wohwɛ me sɛ wo so wato hyeɛ mo bɔsɔme dodo a obedi na asase so nyinaa Nyankopɔn sɛ ɔde ato hɔ na sɛ duru a wontementra ho da enti ɛna ɔsɛnkafo Solomon a onya sika Solomon a onya ne ho Solomon kwa ware ɛma no mo maako ahanson ne mpra no mo deɛ bɛn ahasa ɛbom a ɛyɛ sɛn apem 1,000 women. Yes. Oh, 1,000 wives. But when some Solomon, the King Solomon, the wise man. Oh no, kasayo. We are somewhere dear bia Solomon yabi. Na hinie na son. Na hinie kron. E mado do ahofefo koko tintin tie. O wie nneema nyina na Solomon kasam. Sa se so ye ba yi tie. Nneema yehu nyina yehu mu de ehu de. Ye bese agya ne nyina ha akọ. Ye ntimi mfa ba akopɔ nkɔ. Sɛnea Job kan ye, o se adagye mu na mefiri me na yemu baaye na adagye mu na mesan yakɔ. Me ba asase so ma mfa hwe ama. Me kɔ so a me mfa hwe nkɔ. Ye di onipa to adaka mu a. Ye ni sikani adaka o. Eni ohia ni adaka. Adaka no size ni nyina ye pe. Yankasa papa de wanya ne ho pa bishop we de osofu we de or private jet sikani we de ne cars set to aso aye convoy enti yenya na daka na kese na ye de ne ntoma ne customized watches ene race your friends ade ben the race bets ahodo engugu ma no anaso your bar the necklace yemfa ni nyina engugu mu ma no da bi adaka ni nyina size ye de ben when nyina edebo kokko enti mumu bebre Solomon no hu saa nyoman e na oba kokko e wo sankafo nwuma no eti de ben dumie no
Osofo to aso. Ansana owia ne han ene wosan ne nsroma durusum. Enti osi asase a wote so yi. Nyame ahyehye ne bibia wo ne brem. Ye wo bra esum ba. E wo bra osran ne hyen. E wo bra awia koto. E wo bra amane ba. E wo bra owuo ba. E wo bra adeboni tutu nipa. Enti se wamfa saa niema na nka wa bra bo ho se me se me po se me mpo saa niema we beba na Nyankopon na obetimi aso mu na waje wafri saa niema no mu oso bebo wa bra bo se ne wankasa wo pe ensem a wo pe e na wo beka e na medeme ho de me pe na meye obi antimi nhye me so me ka kire se o ne wo ho na osuo nya to a asan amuna o se ensuo tokura wi a esan ye dan esan mena biom eda efie awenfo ho bepopo na merima hodenfo mu akonton na awiyamofo agyae on de Nyankopon ka nipa bi a otete wonka e wo abusua mu krodua mu political party a wodon otete omo nka se omo kasa na asase wo so na me hya se me bobobobo nipa bi din okuni bebre omo ba asase we so a omo kɔ enso ene omo wo he ene omo nyina ye mmere ebi ntimi nye bibibia enti wo a wo hwɛ me a wo tie me eye wo se bibie ni hɔ no ene me ba se me ba be ka kyerɛ se da ko pe one day wo be ye mmere da bɔne ne nyanya maaye na da bɔne ne beto no saa da no wo be ye mmere yes osina wona wo hwɛ mpoma mu ani so aye won kusu na watoto brono so apono mu na ayuyamofo gigye ano abrase na wasɔle anoma esu ano na anwomtofo nyina ne asi ase asese anwomtofo ma se mudi aba anwomtofo nyina ene asi ase enso wasuro de ekron na ehu aba kwan mu na soro no begu nhirene na abebe aye adesoa na akono to atwa efiri se onipa ekɔ ne da afie tie enti eba kakra buskele keno entade a wo hye ena me de me enti obia no o se eba kakra no ene friend say da ha no akono obi hwe me obi store na ye money chem so ene ni nyina ye mmere eba ye mmere wo ono Nyankopon ena wato hye ama wo no upobi ani hu asase so a Nyankopon enti Solomon nyansani Solomon sikani Solomon anyame ehira no a oware yire no mo mako aduoso ne mpra no mo ahasa eya apem no onye sika no ono na oka otufo na ayeye erichi ne moro no so ansa na dwete homa no ate na enu awon de nyame ye no komase nyame to ni nsuo sai eyie bi a wo komase ene na kire nyame tumi eyie bia nyame sai e wo komase Ashanti region minim region na wo so wo se ebia ho no de nyame mamu de nyame tumi no enti da ko bi twa da ko bi ba enti mitufo se oyo hoho ni amanfrani e wasa aseso enche se na nnora ukoje obi kwan no onso saa na ochena amanfo baba beja wo kwan enti Onyankopon tu yefo se yempre se yebekọ eyi ase bebi bia nipa ewu a yadeda no chense yebekọ bebi bia yeto party yeto pono na osokọ eyi na se a eho na wobekọ akosua nyansa ohopa ohwe sikani pa yede na daka abeto ho abesi ho na japade nyina na yede ne tum na ne mma ne bodyguard ne servant na somfo obi entimi mfa no nkọ na ye kasa oni nyame nkọ na yakogya no wo epo bi mu kwaye bi mu yede na akọto ho na yagya no ho a ose bomodin na kọ eyi ase e chense obekọ baby a ye topo eho no ba ko sua nyansa ose ka 14 so chichemu mieno enti ehin na sesei okọ ene hin na wani kire adwene ben na wawutim a apere ekoso a sese yesai nyame agya pade kora ye nwene ho ene ye yutu ni nyina sai ye maburu ni nyina sai se nyame antwa na no so a be 10 years to come
yehu ni papa pa bia wa asase so. Yes. O hwe yutuna menu mienu wa adwuma ye ebanyefo mo wa adwuma ye emeburu mo wa adwuma ye meburu amo wadam asore mpanyimfo eye mo asede se yutu ni bi ba asore na ho siesie nya fra no ne ntena ase na tunufo se wa ho siesie ne nye sa akura no bu befu na wagya asole amane nya ya asole no. Yes. Eno nti na ye asore mpanyimfo na asafo yi ye bebu amo ho akonta daache sa asore yama na asore ye boka ne promo canopy ye nyakra over 10,000 say ye running 5 service a day na ye ntimi amfa akra na nkoma awrade a awrade be bisai Pastor. enti me wa wo hwe me a wotie me ye nuanom osoma hodo bebere wo matade omode som ohu gidifo mo wo matade omo hye ohu na o si gidi nini ohu ye nuanom kramofo ohu na o so ye Islam ni ne nyina ne se na tade no wasiesie na nim nyina wakata ohu police ni a o si police ni be mani police ni ba ni ohu soja ni a ohu se soja ni ba ni soja ni be mani na Kristofo ya tade no wo hefa dakro beko apera ye mo wo chem so ye ka o se obu afu dakro beko na okwa okobu akonta eye nipa bebe na moka na me wu anasa me wu kra anasa me wana ka cho se wu anasa bie wo twere san no mayanko twere san mu na yankenkan sam na hu no se wu a ensan ye da ma me no mie no enko eye Isaiah osi nipa wu a ensamafo beba be hyiawo ensamafo na afei na okwakobu akonta yo be na asase so o mattress na wagya no ho na nya so na okwakoda wase be amona afe na ensamafo kwakoye den ekwakosa kete aye den ama Isaiah chapter 14 verse 9 eko tie nyame asem asamado e wase no ka ne ho ose enura wona yekosi omu nyina enura no enura ebia wakosie wadamfo bi wakosie wabusuani bi oba bi ukru bi no ose enura wakosie ne pe asamado e wase no eka ne ho behia wo ba eka ne ho behia no ehanya nsamafo wona nka na oya asase so akunyi nyina aka ne wona naka asase so na komo ya akuni wona omo so ma benefofo buahin no mo ni dada Idi Amin mo wona nka na oya Alexander the Great no mo ose omo nyina sore amanaman ahemfo nyina sore amanaman ahemfo great kings sole flo na ahemwa omo sore fro ma ahemwa so o nyina age so ka kire wo se omo nyina age so ka kire wo se won so wa hojo se ye won so wa hojo se yen wa ye se ye pe oni ya san ye se pe o kase ye sane abasa o kase ya o certificate post awo wa japade companies ahodo estate ahodo awo ni nipa esomo nipa ekoto wo no nyina ntimi ni wachi nko ho ase tizo ni ya ba ye pe to aso o kase ye sane abasa mado o kase ye ni nyina asan abasa mado o menta ene nso so asan wase kete a wase o se kete a yes amawo no emo abirika eye emo abirika na on kata so no ene nsonso no enti enche sa na ye be ye wo ye do ko hye ho a just 40 days and ba me a ba me nipa ne nuru a ye hye nipa ne ntino ye ko bi o so 40 days ko ne hye so ne nipa bia na sete verse 15 emo masamado a wo sane akọ o se wo a wo hye me na asamado a wo be kọ no akoduru amana na aseton obekọ akoduru amana na aseton wona wo hu wo no ehwe wo ha obi bi wo hu pen na wo dress na wo twem a ye so oba ni be mani kantika be menna wo okuta tumi no o se omohwe wo ha e de wona ni kale okom kase na obi woni kale okom kase obere ma o masase wo so na o ma ahini ehihim ye no ni de o ma wiase dane anwea pladada so na wodwidwire emu kuro na wanya mu neduafo kwan ankofie no oni chancellor no mo
ɛwɔ kura yɛ friend sɛ Liberia dom ɛwɔ Liberia ɔmo timi kum nipa na nipa funu afa asase ne nyinaa ni ɛna ɔmo wɔ hefa ɔmo na ɔmo woso asase ɛna me bɔ ɛyɛ the former president the late J.J. Lawrence 79-81 mo ana mo hu bi yɛ gyina cars na yɛ simu nyinaa fam ɛna ka sɛ tumi na ɛkasa no na mo nyinaa mo da fam ɛna ɔmo wɔ hefa ɔmo ma asase wo so no no to plane itwa ne ho wɔ wiem na Ghana atedin mo kuta tumi ma asase ɛwo so wakaka bensɛm ne nyinaa bɛ ɛtu bɛtwa wo ɛna me ba sɛ me ba bɛka kyerɛ sɛ da ko pɛ ɔsɔfo a wohwɛ me odifo a wohwɛ me bishop a wohwɛ me sikani a wohwɛ me ɔhoɔfɛni na obi ho ɔfɛ kyɛn wo maame na ne ho ɔfɛ kyɛn wo nana ba na ne ho ɔfɛ kyɛn na wɔ fɔm kyɛn anso so ɔba bɛwuo no na fɔm no sɛbi na se ahinie nyina no ntemi nya dan ɛnhwɛ ne ɔde hyɛ nana ne nyinaa ayɛ dan awerɛ gu fɔm ntoma ɔbɔ na bɔ so a yɛde ade na ɛbɔ ne mu yes nti saa na atwa mfoni sɛ saa na wɔ so bɛyɛ obi hwɛ ma sɛ asɔre kora me nkɔ biom ɛda bi nti ɔsɔfo bi nti asɔre no magyae ɔsom Nyankopɔn anaasɛ ɔsom nipa ɔsɛ obia bɛbu n'akonta sɛnea ne nnwuma ɛteɛ yes ka wobɔ wo nsɛm a ka ɔsoro bɛyɛ kɛse sɛ woka amen a ka Awurade bɛkae wo yes yɛntoa so wɔ sɛnkafoɔ na baabi bi a yɛdi duru yɛ verse 13 and 14 mede m'asɛm ɛbɛwieɛ ɔsɔfo ka verse 13 and 14 no verse 13 and 14 asɛm no awie yɛ ɔse asɛm no nyinaa wie yɛ ne deɛ me ne woka nyinaa ne sɛ deɛ yɛateɛ nyinaa ne sɛ suro Awurade deɛ woate nyinaa ne sɛ wɔn nyinaa bɛbɛ wiase na wo a wohwɛ me wonim da wobɛwuo wonim baabi bi a wobɛwu atɔ wonim deɛ bɛku wɔ sɛ yɛ yadebɔne sɛ yɛ mogya mu yadeɛ dompe mu yadeɛ sɛ yɛ deɛ na ɛbɛku wɔ sɛ yɛ pressure BP na ɛbɛku wɔ sɛ yɛ obi na ɛbɛgye wo nkwa mfiri wo nsɛm sɛ yɛ anrobers wonim na wonim da so wobɛwu deɛ a ɛndeɛ asɛm no nyinaa wieyɛ ne deɛ ɛnnɛ wate afiri me hɔ ɛwɔ Sompa TV ɛwɔ Sompa Facebook YouTube wati afiri me hɔ ɛwɔ Sompa radio stations ahodoɔ a wotie me ne firi wote me nka ɛwɔ Cedar awa yi so ɛwɔ Cedar yɛ live Facebook so ne nyinaa ne sɛ suro Onyankopɔn na ɔbɔ soro ne di ne mansɛm so ne di ne mana nyinaa sɛm so na yei ne nipa nyinaa sɛdeɛ na wei ni onipa nyinaa sɛdeɛ na ne yɛyɛ nyinaa deɛ yɛyɛ na asɔre dɛm ha deɛ yɛfa telephone call ɛfrɛ obi anadwo frɛ no ahomakye deɛ yɛprɛprɛ obi ɛka nsɛm gu na som ɛdi nipa ho kɔnkɔnsa ɛtwitwa nipa nantiri ɛsɛ nipa deɛ yɛyɛ ne nyinaa ana Onyankopɔn de bɛba temu Onyankopɔn de ne nyinaa bɛba temu mu na ne yɛhinta nyinaa nso so papa o bɔne mo wɔbu ho atɛn wobɛbu ho atɛn yes ɛnti sɛ deɛ woyɛ nyinaa wobɛbu ho atɛn deɛ a onipa bɛn na sɛ sɛ woyɛ ɛnti anaa no Paul kaa sɛ nipa wu na ka asa deɛ a ka yɛ nyinaa yɛnnidi na yɛnnom na yɛnna na nipa wu a na ka asa aso nipa wu a na ɛnsa yɛ nyame nhyira wo nyame nya wo kɛse sɛ wasɛe wo mmerɛ a wode tie me ɛwɔ ɛnɛ kwasi ɛda som yi so shalom ɛnɛ mepɛ sɛ wosɔ na me ne wo nte yɛnto nnwom yi ɛmɛ na meka sɛ nyinaa ɛnwom bi ɛyɛ dɛ ɛbɔ ɛwɔ makoma ɔse meyɛ nso ne dɔteɛ na dɔteɛ bɛsan akɔ ne dɔteɛ mu meyɛ nso ne dɔteɛ bɛsan akɔ ne mepɛ sɛ woto nnwom no bi Jesus na ma nnwom mu asɛm so nkasa nkyerɛ wo Yeah, you know,
tiebe sakoni no tiemo ene suma sakoni sumo ye ya wo ni amafrafo e pesa otubi ye dia de jana baye adeje mwani ye besani yako eba ya ko ya meri asimu ye ko so ya fashiko mama ya daji yesu ye ne ya wo ni amafrafo Sana usutia Yasimwani penina Ebasa koyetio Nasasi soye waidie Sonyo mnubi kwentio Yasimwani penina Ebasa koyetio Nasasi soye waidie Umanya ya daji yesu ye me ya wo ni amafrafo me ya wo na mi bayo sana usutia etia no tia neso no tia za koni no tia ye wana na tunyo mnubi ene suma za koni sumo ya wo ni amafrafo Yasimwani baina Ebasa koyetio Asasi suade waidie ya kwentio Eti onsuruni yefie Asasi suade ya kwentio Osuruni efio Asasi suye Eti yasimani peina Ebasa oyetio Nasasi suye waidie Anopa yasimani peina Ebasa koyetio Nasasi soye waidie Otu ye wiase japadie nyina Anaze wiase sikapi nyina Nasa wushiru kiraka Ebia mefa suo mena meya Ewi we japadie bi Wasa sisu Memfa wuyadie bebi Wasa sisu Yeah, not the Yeah, not the Sakoni, not the And Suma Sakoni Sumo. Yeah, Etia dia de jana baya inyo ade de wari abasaria de yaba ya very amazing ya konso ya fashiko mama ya daji yesu na ya wawo ni amafafo ya wawo me bayo sara usuti na so bubu ko wiina Shami a wutie me nyame asamaba asamaba mu bebere ya wunti na asam no bae sane woseti asam na sefa bia me pese wo bie wano na one onyankopon de obo wo no one ne nkasa manyame nte wo ne let God hear your voice open your mouth and pray bie wano na bompae obu nyame asamaba nyina wudi mu fo Sra rade fame fom so cha wasem apa bia wano na bompa tifu bebre wo wasem na nyame nche wo ne ompa ye wo yesu ebra nyom no koso boko no oni nyame nkasa oni nyame nkasa wo yesu keba opro ye mo fi ye bone we are senyo menina
na mishri Yeshua Mosradina ene nyame nkasa oh Yeshua Miwadina oh Sombo Semadina Unyaria senyo meninara Nasa wuri Yeshua Wajiradina Yeshua Anapaya Miwadina Osombo Semadi Mina miwa Yeshua Miwa Yeshua Miwa Yeshua Enamiya Yeshua Midiye Miwa oh yes, oh sobremo, Samadina. Oh, Pia wana pompa se everyday shameten. Mami wiye kodro hohom. Mina aka wasase so. Mami no everyday nante. Pia wana na pompa ye. Kaja rade se rade boame. Shamema shameten. Mami timi no nante. Mami wiye me soma juma. Open your mouth and pray. Pray. Melandada Rapaya Kato Satayaka Rema Satayaka Repalada na watche encheba also emonsem doso efrichina yemu bebre yebeko yenyuma so obi hwa me every different continent, different region, different country na watche encheba also emonsem no doso o bompa de wabusua o bompa de wadifre ufipa na watche baby obeko sa o de fright benante o de play benante obetu wankasa o car o private car obefo trotro obefro abobo ya obefro moto obefo projia ade bia obetremo sa o to bicycle so o de shewrade nsa sa ade boni esan nipa accident nipa boni fo erade manem pangu obi kwa adwuma me wakonya amane na wotwe bi na onya amane yeyi na di
sɛ fa ɛyɛ wo sɛ ɛyɛ wo ba ɛyɛ wo kunu fa na wɔtwe ne hyɛ awurade nsa bie wano na bɔ mpaeɛ wobɛtumi abɔ wo nsɛm wobɛtumi abie wano ɔsɛ ɔgyidi ne ane wɔyɛ dwe no Yamenshira yabɔ mpaeɛ twa toɔ na wɔtwe no nso so abɔnefoɔ no wɔ wɔn mfidie ne wɔn hyehyɛeɛ obi a wohwɛ me a wotie me no borɔnsam tumi nya wo hwee anso ɔba no a ɔwɔ America no ɔba no a ɔwɔ UK no onua no a ɔwɔ Germany no na ɔwɔ Australia no mosebɔfoɔ no ɔbɔnefoɔ no pɛ sɛ ɔde no to fam w'adwuma no w'awadeɛ no enti Bible sɛ yɛnsi borɔnsam kwan na obɛdwane James chapter 4 verse 7 yɛbɔ mpaeɛ sɛ any evil agenda ɔbɔnefoɔ no hyehyɛeɛ bi a wɔ nawɔtwe mu onyame asɛm yɛ ogya nyame asɛm mogya ne mo tumi ɛnhwe no wɔ Yesu de mo bia wa no na bɔ mpa wɔ Yesu de obi ya onsani fana to akoma so anasa fonso me nyina gu ti so sabiye no nyina gu ti so Timie Matthew chapter 11 verse 28 verse 28 wasi ya adwuma abre ya so ne so aye komubu yes Lord yemre onorade nchen na obehye ye obema ya home yes obi ade so nyina ye yade oh obi ade so aye na adwuma sem obi ade so aye ni kunu obi ade so aye ne yere obi ade so aye ne baby obi ade so aye daye boni bi a oso
obi adeswa ye abanye dwuma bi owo institution bi owo mu nneema bi kɔ obi adeswa ɛyɛ ne stoop na edesua bi ne GP bi bi ɛte kɔ obi adeswa ye ne documents bi appointment bi ɛda n'anim fa wakoma so ade de ayɛ wɔ da de da wakoma so obi adeswa ye na awo ne ba awo ka kyerɛ Awurade ɔbɛsoa ɔbɛma wa home me ma otumi nto ne nyame nkasa fa wakoma so ade kɔ Awurade anim ɛbra wa bɛsom na awie ɛbra wa tontom na awie abra wa yi na ayɛ awie abra wa yɛ dan watie na asɛm no na asɛm so ma nkwa na asɛm so sayareɛ na asɛm so ma deɛ ni hɔ pɛ mo ɔne Awurade nkasa obetimi ayɛ ne din ni ayɛ bi afɔ ogusu a ɔyɛ n'adwuma ogusu a ɔsoa ne ma ogusu a ɔyi ade so afiri ne mɛte so obetimi ayɛ ama wo obetimi ayɛ ama wo obetimi ayi wade so ano baabi bi a ɔhwɛ yɛ afiri baabi bi a ɔtie yɛ afiri bi a Awurade tie wo Awurade yɛ ama wo Awurade tie wo Awurade yɛ ama wo Awurade tie wo Awurade yɛ ama wo Nyame kami we ani mi wasida ni muse obetumi aye watro se sem sufra no ya demwa obetumi su kabe kansem kesia eyita no diatrem Chasunyame ni mude obetumi aye watro se semisufra no yade moi obetumi du obekansem kesia eita no dia treme oh ye chasunyame obetumi ayama na woda Awurade ase na woda Awurade ase ɔma no Awurade yɛ ama wɔn okunu no wadwuma no bɛrima kunani no ɔbaa kunani no awisia no agyanka no Awurade tie o osugyani no deɛ yɛfrɛ no oboni no anano ɔbɔfoɔ no ka kyerɛ Maria sɛ wabusuani Elizabeth deɛ ɔfrɛ no oboni no wei ne bosome a ɛtɔ so nsia da Awurade ase just thank God danase afei yɛ din me ne wobɔ mpae Awurade egu so a ɔnam enum asɛm so Jesus. Emma ne ma adansie. Yes. Mo amone ye be somo ye. Eye na otumi ni efiadai na in charge bi na odi na adansie. Ose boye adwuma wo hospital. Se said you are in charge. Na ade ato ne se onya air topic. The medical doctor gynecologist ka kire ne se nya ade obenya ye fra ho ba biom. Oni okunu police ni mfinhyia pɔrɔpɔrɔ nsia na ɔmo nya yɛfuro no wo ba biom na ɔmo tie sɛ Awurade yɛ na adwuma wɔ Cedar worship center obe home ɔba ɔka kyerɛ me sɛ ɔpɛntaafoɔ meka kyerɛ ne sɛ me nyankopɔn no ɔbɛkyɛ ne bi me bɔ mpaeɛ maa no
ofiri ha ɔse ade ketewa bi na Awurade fa me so ma no kɔyɛ Oh, yes. ne boso me pɛpɛpɛpɛpɛ na wafa afuro Yes. okotwa scan na yɛ sɛ ɔnyɛ mɔntaa Awurade kyɛ ne 2 boys Yes. Awurade asan akyɛ ne 2 girls a naano 2 weeks fia dɛ ɛbɛn ne na ɔtwe mmienu na ɔtestify mo a moba Friday mpaebɔ ɛyɛ naano yɛ mpaebɔ yɛn nua baako a ɔyɛ teacher ni na ɔkuta ne report a ɔdidi adanseɛ sɛ yade kɛseɛ bi abɛtɔ no so a ɛho nnuro ne nnuama yɛsɛ yɛama ne kidney aduro yɛama no ne liver aduro yɛama ne sei anso na nkɔ ɔsɛ mebɔ mpaeɛ maa no mebɔ mpaeɛ maa no ɔsɛ ɔdwo nso a na mogya sɛ tatatata na ade na ɛwɔ ne nipadua no mu nyinaa yi afei ɔkɔtwa scan foforɔ kɔ bio mu a doctor ne sɛ yade ne nyinaa ani hɔ Friday ya na ɔtestify wo a wohwɛ me a wotie me ɛnɛ me ne wo bɔ mpaeɛ Awurade me soma w'asɛm ɛnɛ awie yi baabi bi a obi hwɛ me a ɔretie me firi Onyankopɔn ayaresa tumi a ɔde ama me obi a ɔwɔ asɔre dan mu ha anaasɛ ɔrehwɛ me a ɔretie me wɔ baabi biara Awurade ayaresa no ntɔ wo so sɛ ɔyare na ɔwɔ dan mu Awurade nsa wo yadeɛ mogya mu yadeɛ ntiri mu yadeɛ dompe mu yadeɛ ɛka yadeɛ owu yadeɛ mehyɛ yaresa ma wo gyewa yaresa gyewa yaresa gyewa yaresa Jiwayaresa, deɛ bronsam afa no nomum Paul sɛ papa me bɛsɛ meyɛ no mentimi nyɛ na bɔne a mempɛ no ɛno na meyɛ mesoma Awurade asɛm sɛ obi a yɛakyekyere wɔ bronsam afa wo nomum Awurade nsa no wɔ Awurade nsa no wɔ Awurade nsa no wɔ Awurade asɛm tumi nsa no wɔ Awurade nye wɔ baabi bi ɔhwɛ me frɛ bia Awurade ɛnyɛ wɔ Awurade mfa ne nsa nka wɔ Paul sɛ metumi ade nyinaa yɛ Kristo ɔhyɛ me den Awurade asɛm tumi nhyɛ wo den Awurade asɛm tumi nhyɛ wo den obi a wohwɛ me a wotie me a w'adwuma asɛe Bible sɛ nsa nyɛ adwuma ma nsa ne nidi mebɔ mpaeɛ ma wo ɛnɛ wie ya mebɔ mpaeɛ ma wo ahomakye ya mebɔ mpaeɛ ma wo anwummerɛ yi mebɔ mpaeɛ ma wo anadwo yi baabi bi a wohwɛ me firi bia w'adwuma sɛm nyɛ yie w'adwuma sɛm nyɛ yie mefrɛ adwuma ma wo mefrɛ adwuma ma wo mefrɛ sika ma wo mefrɛ adwuma ma wo mefrɛ sika ma wo na waso dayɛ bɔne a dayɛ bɔne ne tete wo ehunahuna woɔ mede Awurade asɛm twa dayɛ no mu mede Awurade asɛm twa dayɛ no mu dayɛ bɔne ɛnsan kɔ baabi afire ade bɔne yɛpɛ sɛ to ɛnsan kɔ baabi afire ɛbɔ mpaeɛ ma wo wo a wotɔn a yɛntɔ na wotwe wotɔn a yɛntɔ na wotwe wotɔn a yɛntɔ na wotwe wotɔn a yɛntɔ wo a wowɔ appointment bi Nyame gyae ne w'anim kan Nyame han ne w'anim kan Nyame ma wo kyidɔm na wotwe nya nipa nim adɔm nya Nyankopɔn nim adɔm ɛnsi wo yie akomasoɔ deɛ bi a ɔde ato Awurade ani ɛbɔ mpaeɛ sɛ na wotwe Awurade nyɛma wo Awurade ma wo nte nsɛm dɛ Awurade ma wo nte nsɛm dɛ nya nipa nim adɔm nya Nyankopɔn nim adɔm ɛnsi wo yie obi hwɛ me otie me ɔpɛ yɛfudeɛ wapa wakyɛ ɔba pa wakyɛ mebɔ mpaeɛ sɛ onyame a ɔma oboni wo nta no Awurade fa bantu yem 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 Awurade deɛ ne deɛ yɛ promotion deɛ ne deɛ yɛ transfer deɛ ne deɛ yɛ adesua na adesua mpa fam na adesua ne gyibi ate aba fam ne ba adwene na mpa fam mebɔ mpaeɛ sɛ Awurade nyane w'adwene no Awurade nyane w'adwene no Awurade nyane w'adwene no Yesu ɔka no Matthew 11:28 sɛ yɛde yɛade soa no ɛba a ɔbɛsoa yɛn na ɔbɛma w'ahome no Awurade asoa wo wama w'ahome wɔ Yesu din mu amen bɔ wo nsɛm na tena ase bɔ nsɛm Awurade na tena ase ɛbrɛ a na ɔne yɛ ɛsom ɛwɔ Ɔyrepa TV anaasɛ Ɔyrepa radio ɔne yɛ som ɛwɔ Sompa Facebook ɔmfa nkyɛme ɛyɛ Sompa ɔmfa nkyɛme Sompa
TV oni yɛ som wɔ Sompa TV anaasɛ Sompa radio anaasɛ Sompa Facebook live anaasɛ oni yɛ som ɛwɔ Cedar Facebook live a ohwɛ screen n'ase a wɔn sɛ yɛ numbers no egu aseɛ ebia nyame asɛm a ɛbaayɛ no wopɛ sɛ oni yɛ di ho nkɔmɔ anaasɛ wɔ problem bi a wopɛ sɛ oni yɛ hyɛ a yɛ numbers na egu screen no so nyinaa ofra wɔn nsa bɛka yɛ pɔn asɔre a yɛbɛnya mmerɛ ɛne wadi nkɔmɔ sɛ fa Bible nyame asɛm ɛbaa ne anaasɛ wɔ mpaebɔ bi a wopɛ sɛ oni yɛ bɔ a yɛne wo bɛbɔ mo a motie yɛ ɛwɔ Yerepa TV ne Yerepa Sompa TV. oh anofo bɔkɔ Sompa de bɛn TV ɛna Sompa de bɛn radio ɛna Sompa Facebook ɛna Cedar so yɛ de bɛn Facebook no so nyame nhyira mo nyinaa bye bye. Sompa pretty Sompa FM and TV Emma Aketiapa. Sompa TV Emma Aketiapa.